Ebusiano abo ene eye memrenda wo panima bosome ne da tosumien safin pinu ani aduonu emienu mo ebusia braso sa ensama wodra ya boaboa no se Kasiebo na watwi mo ne akosu enyina no ya sansi wusu ebiemu nti wei eye over the week ensama wodra ya de babesom wono ani yesa so SBM ebiemu na watwi nsam ya de abaye no na doso papa ya bo ne bede ya bwani bede pa na tsenya samketwa na watwi mu ana wopani bi adi tu dwan wo chem se betimi na kebe ya dom kuma wa mu oman Ghana ya mra hye bedwefie no wa mu ka manu tumu ka manu pado wa mai wa hawni atetia ya na mu nyina no wa mu nim ehu ebie na watwi mu asumpanifo awudro pi kira wa madwen efa wa man Ghana ya sana hine ya kwa masika ma pani nam ne so de boy afin pinu ne aduonu miensa no empanifo bi akira wa madwen asofa ho na watwi mu aso ana okopie mu asantimantema na nya asem ketua wo huru pa me no ka se ewo gusu ehuru ni nyina dam ani sa santimantemo aya national service boss penini ya watutu bi amane nurse ni ya hunsam ekokoye de jampenifo bi akira wa madwen aso afa ho ne nrade ya ana chese kuafo wa mo ewo man Ghana ya hweye ebo amabaso achese poyema tem ya ni agi boss o dwumedie ni yasra so na chese sie na nitini akukudama wa mo ekopie mu ho so ekasa efa dwumedie na eho abusua ansem yi ni ade ba besumo esa over the week kasia na anasepiesie enkwa ema ya na boafo Watchman Development Association sanso ana Jubilee Hospital sa wapomuden eho hia ye papa Alhaji Hankuri Enterprise wasi provisions no wakofa ni doso puntini awupe bia no woba na so ye wa won sabekam Ahenkan FM Marketing Department eswa somasne ene anyumre na bronya mu ani egusu kwayo Ahenkan FM yase ye nnuane wonua wa mu so aye ni nyaw enti bronya ye nyina ye ka bomi ye di ni fefefe na dwumedi awodra ye de ahyehye so na bresemo ye bekyerechire mu na won so watimi atibia busia ensemi twa ne ho Fred abefontentan kase so a anya sem ke 20 Facebook any YouTube ko wa like wa dwenkyira wodi egu wa share yi YouTube ne dia da ya mekasa ayabusua tenten enti ko wa na odo ho akodom bie se ne bia edwumedi awodo a ekoso e wo fidwemu anyina ebehwe na abo won kai na tese bibia so atimi akonkan na wasaso ahye ne so ese kase yi information centers bebro duonum ne akire wa man Ghana fana bebia wa mato apeti a wobia etie bia poye mantem esoso aka ho bie anwumre meso amache peni ebe kenkan kase ne midin ene mame akua Januwa afa abusua kase no enkyeremu abusia ya shakasia no asia na chasa na watwi mu okopie mu amrahye bedwefie anya asam kitwa o every say ya sana nyini wonmonyamfo akino foriata hwaye ade akoma sika bebetu dwane ne wo matnase defe wonsam sa dom kuma ne de wo mani abre wo mapaila ye pa na ne atia wo mapaila ne wo mu kyerem sase ye hu ye anka ya kan budget awie no agwo se wonmonyamfo akino foriata beba bepie mu amrahye bedwefie na ne wo mu susu dwen wotuma mentu kwasu nyana ka wotewa enti akwabaksa wo mu mrahye bedwafo n bibikyere wo madwen so a na nika wahwe ne wakyerɛkyerɛm kama na ne adwuma ne gusua na kyerɛsɛ kwasu so wadi ankoyesa woni monyamfo akino foriata won kopia mu wo mrahye bedwafie ma kyerɛsɛ dom kuma na paila ye pa mani esem de wo mu de bia tudwam na ensem e wo mu di tudwa na nam so ema wo pani ba ko eba na manyu semu a wakodare wo mu ye papa yera asani tano edi sebi atudwa wachem se edon kuma nu ko ka ni dede na wo mo ye wo mu twaso na ne ntia wakasa no wachem sare wo mai wo hawni atetia ye na mu nyina wo mai edon kuma nu wo mu ka hu bio ne ntia wo mu ka hu nyina ne sa ansa na woni monyamfo akeno foriata ye babo ni dina dibresa ye sa na hene finance minister ma panidi ahye ne sa no di kan kokopie mu amrahye bedwefie ema atesa dom kuma ne dom dodro ne nyina tenase ebobo
na se wo mo agi ni tu mu se wo mra ame ye adwuma enti se akase akapa dom kuma ne ka ho bie ana sa di bre ne yedi ma woni monyamfo aka no foriata enti se mpofri ma wo mu se twa mo ho ebe kika nsem atototo nsam atumfu trogu Ghana fo animu a na emu awram ye pan to obetrom sasa nsam na wo mo ka no wo mo hwe no wo mu nyan wo ama na so no wo chem sane ansa kura ne ye kwakwa kenkan budget no na dom kuma ne jiram sanya de wo mo be pene so ama woni monyamfo aka no foriata abafru simpia ni apa ade yesika sem nyina atu atimi atudwam ane wo mo kan ye bo hu doru se kwa wiase no wo penina na ba be kan ye afede dom kuma ne jiram sane ana dom dudro na dada wo madwom hu wi amoye pa no chem sane ma hye bedwafie no wo mote no anya de woni pa ba ko betimi asode de ne sesi ne busa memene ne amene enti ne ameka na mepese ye nyewase aha ne akoso wo ma hye bedwafie nyina dom kuma ne dom dudro no wo mo nyina no wo makọ mu abom ama sade ne kwaso nti sempo firi mu na dom kuma ne sada ne omu twom ho ebesi dom dudro na chiki kan sembia eya na ha dwen eye pan wo chem sa dom kuma ne beka se wo ma ye disappointed ane wo ma dia ban hu hwama no sesansam ne wo mu nyai kam na wonu so nyai tie kura se wonu monyamfo akino foriata wo ba be disana hene wo ba be hwe yesika sam e wo mai mu nyina na wo mu nyina da eka ehu ebie. They are disappointed in the majority MP. I must say, Omoma Kenufuriata, Abba Kinkan Bayen, and they supported them. What are they talking? They are the one who created Kenufuriata. We are those free. They have done the same thing over and over again. Say, we are disappointed. We are going to fight against it. At the end of the day, no, they all go behind the scenes, and then before we realize, no, Pam, no, he is still there, and so you have created Kenufuriata. So you better shut up rather than throwing dust into our eyes as if to say you are fighting for the nation. Not in fact consistently what you have done from E-Levy to this point. No, all your tantrums that you couldn't live up to it. No, I feel so sorry for the minority caucus. They have also disappointed the country. Not just the majority MP. The years ahead of us, you are some bonnet. Abusiani aye wo pani bia ba na manyu semwa wakodari wo mu papa wo pabema wonfe ni agoro yewra asani tano ya to asam ne so na watwe mu na abusia kopie mu ewa asante mantemu e wo hya ase ewuru amene wo kasei egusu ewura nam so bi kura ma o man Ghana na sefo apailai wo madwala ye papa chemu sa ehye bia wo mu di agu apon so no aban ya hwe ni super dia wo mani abebre na ni nyina ni so kopie mu asante mantema eya Asante Regional Director awada National Service Scheme annual yera Alex Opoku Mensam ana tse wotiatia ne chawcha mu akokopie mu ewo menhia ya de sabia woni nurse ni bako ade kwa face wade ntie ne nurse ni afra wono ne ba wo ye doctor ni ne kwan nurse ni fa so ene ne ba ne kasa ye nya de ne nije ho enti wono so ba ne wo betutu bi ama nurse ni pa nurse ni so na no de waka no waka ene esam ne kwaso we ayani masam dada na anu na nam so ama ne communication team member ba ko ema New Patriotic Party lawyer Adomako ba fi ade sama tudwa wo chensa no kura ne amedim yera Alex Opoku Mensam wodi ne mrante Samuel Santimantemo as wo penipa wada National Service Scheme anono ene wagu NPP amanyuko no ho fi ye papa ebisa wo mo NPP amanyuko no ade ba ko wo mo toto na sem na wo mo fani agro kwa ye obuo ana mpo wo mo banga da mu ene se ne ya mamre ene ya mane atia no wo ba ye obi aye toto na sem edise opani ko gina wo keka nsem bi atesa no wo se ye ni wu nsam ye papa wo mo MPP amanyuko no anya de atesa wo mo tena so eye hwehanya eye ye nto wo mbehwe na atese wo metu ho na mo ye pa wo chem se wo hwe ye Alex Opoku Mensam ya wo ye papa pani yo edin ka sem bi se si yen ko sa ne ba no ane nurse ni ko do mo ne tena se na wo hwe ne yakoso wo muntem na odi yesusu timiti ye aso anyanya ne okokoye ye ne ensem fata ene mo wo ne okokodi ye akire nurse ni wo manhia ya resabia enti wo mo so MPP amanyuko no wo mani abere ni so ye pa no chem so aya no cross ne wo pani no de patron akwa
acha ya Dr. Fani nurse fo wamu menhia ya resabia se wamu nyintum no chem se ni nyina chi no wamu su MPP amanyiko wo mani abre yie pasa sam no wamu be defe mu adomu esukwa na enu achi no wonbehwe se asotwe bi esefata no anso betimi akwa ma ye Alex opoku mesam na enu kura bosa so ye disua de ama MPP amanyiko ni manyina sampo no se wa ban ewa abamu na ne nyame adom ya ma odibra bie asa hwa na toto ni ama ye no enu ma ho kwan se sa odibra ngira so na aniemo ho nsa bia esefata no kokodie enti wadi atudwa chemusa aya Alex opoku mesam Mr. Kennedy ho Ashanti Regional Director na wada National Service Scheme no wo chemusa NPP amanyiko no wo mu be hwehwe nsem no no hwehwe mu wi a asotwe esefata ebekwa ma no Alex, one kasa de krata ababonte say, "Yo ye no wanye ni nyansem. Na bom se ne be ya nchirima ebe hunu se wo baby a so kasa yinti no. E wo se ye chirim kakra. Se ye nipa hunu bia na kasa mu ye beto na jeje mu. Opoku mensan yu bia, wadi akotene e wo MPP communication wo Ashanti region. Wo yu bia wo na ye regional director e wo Ashanti region. Enti ba bia wo gina no, wo gina ho ma party no. Titiri wo gina ho mo mampani. Eni nti no sa wo bie wa no akasa, wo ahini ye. E dia kura ne ba ni tiri mu se, wo ba o ye medical doctor. Na se mo aba na wo di akire no akobie. In fact, you are saying so, Banukwa, you need to say, well, any another will be. You only a doctor, you didn't achieve a question. And the yes, and I say, Akrano, not Ginny. And I will be a wooden a child called you, which will be. I dare so your doctor, you should be, or say, mental toughness. What me take a decision on her own. They are tossing you, so quite Kranoa, so shall find you more, and cram you, and my ram you, now could you now betchy, now could you now? Tabby a song, no, and in ye, who commence send him day. Abusiani aya lawyer Adoma Kubefi Inkita udini ema New Patriotic Party NPP amanyukuo no na wakasa wie yepe ana National PRO ema Ghana Registered Nurses and Midwives Association wa Ghana nurse fo nkabomkuo Yera Joseph Kwampa so de bi atu dwane sam de wanu su probi guo ye pan wo chem so anokura wo penin wani nurse fo ani ni ye esama wakaye kura na ensam fata wade pacho wa banso wo mu nurse fo de pacho ne nya de wo mu prince aya no kura so wo penin sabre ni dibra ni atwe asensan wonu anka sampo no ya bona asensan wo mu chem so ni nyina no anya de wo mani je ho e wo mu sa ni nyina ya asotwe a abanyi ade ma no so no wo mu de wo mu penisa an ye bi some say Ghana Registered Nurses and Midwives Association anka de we na mo pen ho di to dwo wo chem sa wo mu de ne wo mu kanyina wa mansam ye tietia ne sam Yera Alex opoku mensa ensema wakeka ye di che wo nurse ni no anya wonu kwa na ka no nemom anasifo nyina susu aka wo mu ti wo mu nyina so agye adie mu enti ne wo mu ka kira aban ni nyina ne se wo mbesre no asa ni manim ya wo Yera Alex opoku mensa wo hwe na ne dibre no wanyi free ni sam evisase ya bona sensan wo se no nkira hwe nka hwe ya boni pa ne sensan ya ade ya ne dibre no ewo mu a wo besan so aba befa azusi ahwe na ka ya ti dibre ne free ni sam ani adwumadi ade ahwe ne sa wa santimantemo tumi aya de ama na wode bo ne ho asafo here no aki ya ji free ni sam o chamsa ko mani asu beju ye papa ka no kura no so be ye disua de ama penifo a wodro wo mu o mai mni titiri ani wo mu atumi ahwe mu sasasi ama utumi a na enu nkire safa utumi ni kwotietia obi fa hodie so enti wo mu de ne wo mu ka kira ban ni sa ne dibra ne anyi free ni sam amonsan na wo mu bone san nya de wo mani ache ho na watwim na ondi tudwo mu chamsa wo mu ma ban ne nefu apore miensa asa nefu apore miensa na busia anade ya na chese kwa na wieyem enti wo mu de atudwo chamusa sanade kwa na wieye na asa ban ne nye wo masam ne ntumu na Yera Alex opoku mensa wo gusu kura ni dibra no anasa mosan wo mabona sana no na troswa ane no wo mu ka kira ban pre na nya prefa ase wo mu so strike etuate wo mbeti biye papa wo mbe hyase efra santimantemu ane wo mu hyase efra santimantema na chese etuemu ane ne mantema wodwa na ekoso abaya ni ma ne ho so no na anasefo wo mu o man Ghana nyina no wo mu susu ate etua eti wo mu sra ban se wo mu de wo mu pese wo mu de wo mu nkade begu wo eba na ya rehwe ne ayade se hu hie mu ye pantie ni manim ya wo hwe na wo mu nsam no wanyi ntumo na Yera Alex opoku mensa ne dibra no wanyi afri ne nsamo
the IHS say go by our lay down, sectional chamua, every addiction. That's a say lani ye Nigeria committee report or no committee report. And you know the IHS. Or moon ye Nigeria send ye bimo the galam say by it me GB no. Or man ye Nigeria. Yes, the Nadia could go for peace, but the IHS cannot bomb me. Abusia ani aya Joseph Krampa wano ana waya National PRO Emma Ghana Registered Nurses and Midwives Association wameni abriye panse tiatinu wamubeti o wamubete enti abayi pene toto pene nwa wansha na owra Alex Opoku Mensa Asante Mantemo Director wa da National Service Scheme adano one man say wabana say susu dia dibrano wanye every nsamo ebusia ya toa ensam no exwo ya toa ensam no so na wo kyerɛkyerɛ ni baako a wodi ni kyerɛkyerɛ dwuma ne ne mrantisem ewa Garden City University Dr. Francis Tanto na wo pani akasa ne ne wadi afutuo ama Ghana fo ye pa wo chem sa fie wo mi Ghana fo tiemu ene ma boa ya din yo na dollar ne boa kwosoro ade achi ade sanyina na kyese Ghana fo tia ni se ye tiemu ana wo chem se tia we die so enti ye bet ne ye miemu papa ne ye sapo ye hyemu suo ne atia wo akasa ne wo chem sa hwa fimpinu ne aduonu miensa akoma sika ban ade ba bebo ye ya wase mu ye ram ye pipe so tia akoma sika na ban ne kai susu popi esa afia ye ba besim nya de a wo be fa obi adwuma anya de a wo be fa obi adwuma soso am na nka ankura kura wo ma bi adwuma ko wo mu so no ebe fa di hye adwuma no wo mu so abasia ko wo betimi abode aso o madwuma mu kenya no esa abasia no so sabre ehun si hu akosoro ye papapa etisa hun ensi hun so atimi akosoro am anya de wo betimi akwa basia no eti akoba ni sa aban fa adwuma no na achesa ankura kura adwuma efo so nya de a wo mu so benya kwan afa di hye adwuma akoba ni sa ebe ha dwunye panu achina wo chem sa wo hwa eto a wodo a chesa ewo budget akoma ni sika ni mu am wase anya to ketu wo ani evate sani ehuru akosoro no ha dwunye papa panti no wa besra Ghana fo se entie mu aye tie mu sa brenke be ya ya nchechire fanshi ya ntumba mu na yesi afefufuro ma sentie mu no ya kwa akotie tie mu na nisuo ni ya kwa akote wase afimpinu ni aduonu miensa ne eba no etsen wa man Ghana kuro no Ghana for you, Yemia, Yemia, about him, Yemfa, Yemi, NC, Yama, Yabes, because budget no Yama, Akika woman, and Oshipa, because Sawasha, I bind the Atum say, Yaji budget to ma, Vata Yipiano, 2.5% a Barbecam. Ubia, Yama, Neboya, said the issue Kukoya by Yan share, Yaji budget to me king, you started to implement it, Wafia ABC Minima, Yabia Utobiano, Nebono, Ebesaya Kosoro. I bind Kasa say, Ubia Wayana again say, Obepa by Yajimaya. Because I fear you be similar. On fat will be our buying judgment. And why was just a war, a Jumabia or quiet, who are buying what they are, and yet no what to matter. Nadia, one nice answer yet, a yen say. I buy so on funny power Jumamoon. And so, in the same I buy funny padia, a private sector, I say, Yafa, Nipana, and so I buy Nan and Rich, Bank of Ghana, so say, interest rate or more Juma, what's your Bukako General? Interest rate, yen sounds to indirectly no so catch say, private sector, not so cry. Omo anka mo no mbabua ma aban fa nipa dia okopa na eja wakọ private sector na ono so edi bi ne wenye bia ye ahono so aban ama ahono ma ye tai abusia ani aya Dr. Francis Tando where economic lecturer our Garden City University was Ghana for suna musu no montetre nto na afia bebe esen esa musu tietie mu afia bebe nya de betimi aba entini aka no monfanto nche na afia ye besimu no mode ahyem abusia ye gina ne nsemi so na yato enkra Alhaji Hankuri Enterprise Provisions awoto no brana so ye ne bra beto bi o ne upe bia no wo benye bie awana so ye adisuafo amu wanto aso suku no si provisions amudi kwa school ni nyina ba wo benya ne wo pe na we kura no bo na homem na o kire ne niam a wo pa wutifia wotimi de brown enya afa na wo betwa kwan tenten akwa aba wutifia na obo na homem a ne wo pe bia no wo be package ne kama na wakura ne kama na wade wade enso abrewo Alhaji Hankuri Enterprise
ewo achimoda wawa brim central south brim rural bank no ene opportunity bank wo mfinfini pe ana alhaji hankuri enterprise wa boy ejuma dendende bebi akọ store ne wo no ewo opportunity bank ene south brim rural bank no mfinfini wa na wo entigi main ne frɛ no 0245 447138 0245 447138 apomuden mapa hu hia ye panti wodasani bia no ewose wo ma wapomuden enso ehia wanunti ana Jubilee Hospital aba ama wono sebra na ebetenetene wapomuden mu sane ebe ya wapomuden ebetimi esipia doctor for won woma bobe ye papa panti eba na pomuden sensama wamo mfani agro na wukọ Jubilee Hospital wa pharmacy wo honti nura doctor betrama onyina no wo benya bi ewo hom sanso ana wo antenatal care maya ma menoma pemfo postnatal care wa wo awie no obekyereche kwan a ewo so de akoda ne faso na didie eninyemu anyina no wan beto omoboase na wo ma kyerɛkyerɛ ni nyina kama theater enso wo wa operations awodro ni nyina wo mu eye bie ultrasound and ECG scan enti eba ne scan awodro ni anyina Jubilee Hospital sabra na wontwa enso ema wo eye clinic a wo hwɛ aniyade canteen enso wo aduane bia wo pebia no wo benya bia hɔ ya yaresabia ne tin wo maduane ɛho etiye papa na insurance card awodro nyina wode ye adwuma sɛ ɛyɛ national health insurance and national private health insurance Jubilee Hospital safabra apomuden mapa no anehia wo mo ɛwɔ achim odaboabo kwantempo ne so amantra bridge ne so anatse wo wo bo adwuma dendenden ɛsa ya dentifra Jubilee Hospital penifo 0244 575799 0244 575799 na wone wamo twetwe enkomo Watchman Development Association eye ankrakraku a ababa prumpum tuo ama Watchman na esansa wabakofo ne nsa enso nyankopɔ ani atenti no ya frɛfrɛ dom obi ameka ho bie se na ebe ya Watchman enso ebetu mpɔ ne obeye ne obeba Ahenkan FM ya so eye ha ya wachim aboabo ne wudu aboabo na obi so obi Ahenkan akodakora wobekyerɛw na waba bekyerɛw tin wotwerɛw tin ne via Facebook sumi bia no betua 10 cedis ne aboabo ani nyina no ade apre Watchman empumtuo enkyerɛkyerɛmu bia semidie so na wafrɛ emei 0594 467029 0594 467029 wo didwa wo ton wade wo sa wo ton kra se na ebe kwa chichi na aso empempem ebetinti no Ahenkan 93.3 FM yesifa bra na ye mo hu dero ema ye hyehyɛ ye no so no eda fom ye pa ebeboa ama adwuma etumpon wo die etumpon no na ye so ye die etumpon ti from marketing manager 0244 2900093 0244 2900093 na bronya no enwa mu ne ewe enti enkakra bronya edana nkasa ebeso na Ahenkan FM esanse ye nuane wo na wunua wo mu so a ye ninya wunti no bronya ye nyina ye bomu na ye dini kama ntini etie nie ebia wo football club boku obie na mujimu hu disa mu ni bobo mo wa achimodan ne mpotem achimasa blog mu wo mu ebia ne obensa obeba Ahenkan FM na wa ba bepeke wo forms no eye free yanyi obi asempo a na sete kumpo se ye dia kensie be hyehyɛ so ye competition bia so no se ne enim na kyade da so enti no wo ye football club mu ye boku na mu nim sam mujimu hu di mu nim bobo na wa ba bepeke wo forms na forms no ne etie nie sa wotina se ya watchna wani beba won so na dana so efisem 21st December nya dia forms no ya de bekwa abontin so biem enti prempre ya bra na be fa with your competition no ebekwa so 24th December 2022 ewa aboabo sakasaka park ewa ane de bobo akensie no ebe hyehyɛ so na ya bobo ne awie no
ya bobo ni 24 fewie na de chia 25 bronya dana kasa 26 aya boxing day na boxing day na ya chede ene ye be cheche niema santi boxing day no Ahenkan 93.3 FM ya ni ye nuanu mejanka e ka bomu na ye di bronya ne kama wo aboabo de background ehye ne nye hye ketewa ya be mo mani age ya de sedie e be hye wo mafrum nti wutie mi wuti wadu se oh bibisa ya damakoma so o nso menko amitimi nye fa wontoma bebo ye de anu ne nyina ye momu na ye nye ne kama ti wo emwa bia wo pese wo de boye ya na wa fra ye wo emai so 0244 290093 0244 290093 anasem 0554 171393 0554 171393 baby awo bia no timi ma ye beba beje abusua ye toa ensem no eswom aya over the week kasia na abusua enra dana say opanima abosome ne dana etoso mienu ana sani anim wa my Ghana mu nso na du opanima December abosome mu a efiade di kan bia ne yi asiwa na to say ya ma menum ye nnuanom ya papa no akuafo ya hwa ede abom abaso ye papa panti afi so no ekwaso a to say poe mantem ana ekwaso wa anya sem keto na eninti ne akukudam ekokopie mu ewo dwumedie ne so ase a enam so emo so afo abedi ekira wo hwakuayo etwo wanu kro ya so eyemra bedwani a wo man so etubia empeswa so wani monyamfo ya frempon ado ekopie mu ewo dwumedie na se ne wo gebre edin sama wodro pina so etimi atudwa wo chem se kuayo wo ya na fomo edi so obitimi bo ne homoden kakran no ye kua sa woni akono enso esefata abaso bode ya wose etimi ebo woni akono abaso ye pan wotro ne sebsom ana wo chem se ne hwa se ne niema bo enso ekokokoko so na ha dwen pa niema bo ekosoro no anya wo man Ghana kwa na emom yase afa ne nyina ana chese niema abo ekosoro a wo musu kuayo na ha mu ye pa a emo ma chese wo munyuma wo mudie no enu so etimi nkwankai se ne nkane aka wo mu ye kua niema bi wo wa wo mutimi ensa ka ne basahare so no wase anya sa ne tiama adwuma no ya toba ha eye papa ka ubi kura anya chese private sectors awodro a wa mo ewo man kura adwuma ekuo no wa mo so ebre ye pan wotro ne samson ana wo chem sa so hwa sa wo ha ani ateti ya akuafo ne Ganafo bi enamu a ni nyina echi na akuafo etimi boabo mo hwa no ayekua na tse yabom abaso na ne wa mo esa efata abaso bode ne eye papa wo se hwe na yabom abaso na wode ensemi nyina atudwa wo bra wo bepie mu ewo eye epoye mantem na wo hwe na akuafo wa mo abom moden no watimi abom aba eso. Irrigation area very expensive. Yeah, basically most of them the big na yeah the Equafono ama no buy no aba ye pa. The big say all irrigation projects and I work on left bank irrigation project. There are two projects. I will say they are completed. And you want company a bit of Golinga our local area all these schemes in it other small schemes be our central region and problem they are all going to come on stream. I feel basically for production we need irrigation scheme because I want only 3 months. So no guy try no e was no e was na upper part to say claim to we bia also enye so bia so eto hard mo obekọ no for no upper part to say bibi e hono de ye irrigation schemes you may use for next year no obekọ ni mo ba ye to be nya the acreage now president kai ni there but about 25,000 acres there you may nya you to under irrigation I bet me nya all year round agriculture who can be a 50 or 70 so we no for about 40 years or 50 years it is any part of could be by Ahenkan we are starting to know that you are no wood the how it's Argentina or 55 and 60 man start to say benefit from this pension. It is that is how the program is like. Now you better roll it out effectively in the next 5 years. No, now you eligible pensioners you better Abusiani aya woni monyamfo ya frempon ado wano aya waswafo abedi ekira wo hwe eyekua so wasanso ye mrahye bedwani awo maso adubia empeswa eso abusia ye gina ni nsemi so na over the week Kasiebo no ya di esi na momno ansa ne ye besore so no Electricity Company of Ghana
ne nkrabata wo achem oda yesre momfama so emfam ye ene ti aba ne sa wodan potem ne bie kanea ni ho atisade hya wo no wo ma ya hye pan na wo hwe ya mai mu akanea enu a na edi etwitwa ye hunti yesre mo moma mo nan enye ntietia na empotem ahodo a ewo wodan sabre kanea eni won se bibi kura na atochema ye be mo maso enso atene ahwe kwan a ye betime ade afaso abusia na nwumre mi producer wotena fidie n'echi echinchi me fidie ni fruma ema me eye ama safua atwe Kwame Asante ana edime ko Facebook Billyman eye technician on duty aboafo nkaye ni nyina na se piesie enko ema wo mo menso ameje pini Ahenkan Kasiebo mi din ene mame akia Janewa yenya sori so pe agukan siemrantie wo mo ba betena se na comment no wo mo asanso atowaso Kasiebo nesi yesi ha achia mu pi yamamumo ni tie